wo donunti wo kasem fefiri won eja wonim nyaworiye. Ajidi for Brasi Mama in I am a muso, me and called by him on the name. I don't fall and then I may. Well, free throat now be woody or ma. I said that I any capia and I made him out with a way. Yet I was say, here you are yet to walk out 14. I hear so a boy who buying. I may be a boy moo, it has to think quamu. Na yentin kaboni biara edoyimu ye be share awia program yase ye de ho e hye so twedi ampo ye srawo ne aye besua adwento ato aye beto atoa bibi biara ye no na awie no ma yenye na enche okiso de an munyam tina ye srawo adesua yi ne be fima ba be boayen am yetime gina awie mire yimu wo mra enchera be bayi no aboayen am yetime asua ate ase tina ye srese won konkono meboaye na adofo a omo ba be dia de so yani mu so no wafa won so eye wako anti ni wako Patricia fa won so kokwan so na sesi o ma dwumadie na tie fo so yentie na yeso nya ya fa mo brasa na fata na opio no nyem a abeto yanse fata eda wase adibonyefo yi na wa frɛ yɛn sɛ benya chefa wo so mu ma yehu sɛ ntia wa frɛ wo ya gyenkwa Yesu di mu nti amen. Amen. Elder Yadasi, you to us somewhere, you did be yen kika home some ne yen comodino. I saw Penny Collins. Where am I? 1 Thessalonians chapter 5, 23 to 24. 1 Thessalonians 5, 23, 24. Pachom yentie nyamiasem me kind of brofum. And the very God of peace sanctify you wholly. And I pray, God, your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. Faithful is he that called you, who also will do it. Brethren, pray for us. Amen. Amen. Where dear, yada sepa so penina. Obu ochi na. Obeka amai. Chi no. Thessalonia for engoma. The edik Paul letter. No. 23-24. Na ono asundwe Nyankopon. Menya person kakra. Na ono asundwe Nyankopon no. Ara ente mo ho kra na onhwe mo honhom ne mo kra ne mo nipadua so emu a eho ama asem biara ye na Awurade Kristo Yesu mo. Amen. Amen. Yadasi. You were GD4. Samuhu ye ewa ha. Me dia muta enim me. Andy near be kan kwala ho asem. Ba na dia me ye ayi send be kan. And me ye MC. Because me nua ba Patricia ejekum from Pong. And I di ebefa yen kita hodi a ye bedi no ho. Nti ense bre kra no. Me Patricia di. Patricia ye obia obroni bese ose oye learning and disability and mental health nurse our community. Minti min kan twi no pa ye someone tell the America kona say medase you can save God like I wait say oh you mate intimini Patricia and the DVD and komono na me kura mic inti yen komono ye bedi e bestremo na mo ne ya interaction no ye nche kra
yɛn nyinaa yɛsua yɛn ho adeɛ kakra yɛma no nti na yɛde akɔ onyame nhyɛ obiara amen. Yo, mpanimfoɔ meda mo ase bebrebe. Mpanimfoɔ meda mo ase bebrebe. Nyankopɔn nhyira mo sɛ mama me akonya sɛ ɛnnɛ awie yɛma discussion about safeguarding for ahobanbɔ, safeguarding about children. Na yɛn nyinaa yɛba abɛdwendwen ho ne yɛahwɛ deɛ ɛbɛtumi aboa nkɔlaa a wɔwɔ asɔre ha, especially early teens anaa nkɔlaa a wɔwɔ teenagers. Enti ɛnɛ deɛ yɛn nyinaa yɛba abɛdwendwen ho ne yɛahwɛ deɛ ɛbɛtumi aboa. Na my first question I'm person me busa ne say na you see ɛte aseɛ about safeguarding anaasɛ ahobanbɔ. Patwɔ mpanyinfoɔ bi bɛtumi aboa yɛn. Mpatwɔ yɛtwa mu mpanyinfoɔ. Nkwara bambɔ no me me se Vanra o ka de panina no aka panina me akwara na mo wo mfie me ni panina wo mfie say ya obehwe akwara no 1 ompura de to so menu so ohia bibia wo de bema no de to so mensa akwara no esese uyi odo adi akira akwara no se be ya onko abonten enkufa odo no ena de ehu pa ne se eburo ni kwan se akwara tebi de bia na wo bo no me nkwara de no no yo anke ya dase ye ka se akoda ho bambo a penifo do so vulnerable adults. Yes, so I was a boy on by every niama bebre ho didi kan sebia ye behwe ho so yie ye nantie mu ene e bibia aduane kra ye bedie ene baby a ye beko ne ne ye ko ye dwumam ye wo safety rules a edi mai ebia eko ene sedie even manual handling kra na kire say it's peja ade kra ofom uba fie so asa utimi peja ne manti wenu nyina no kire mai hu say bambo a wo ni pedua no se wo bo ho ban kakra metimi aka eje da say obi wa kire safeguard e ka say safeguard e kire ameba menso media ni eketua bi se won ha obi won wa bi zi obi onya no basabasa na tu nso so obe prevent se obi nso ebeye abofra bi sa na 3 nso se bia ohun se bibi sa akoso a o betimi a report nti bia 3 lines na me hu no. Thank you. Obi for ba ko ansa na ato aso meba media the elder can be but say one say ye wo e ma me mpanimfo ne emrewa ne enkokra no so bo a wontimi nya hwe na obi take advantage na wo ye o ne man say ye sa ne ma sa no hu a otimi report so ema that police and I say social worker bia ono so timi esia no mpanyinfoɔ da mo ase deɛ maka ne nyinaa ɛwɔ mu sɛ wɔ sɛ yɛbɔ mmɔfra ne mpanyinfoɔ nso ho ban na yɛwɔ asɔre ase no ɛde adeɛ paa ne bɛtumi de ayɛ a yɛbɛtumi aboa mmɔfra no nso ɔmo asɔre ase no what can we do to support them? You can mmɔfra na ɛwɔ ha first ansa ne aka mpanyinfoɔ ne nkɔkora ne mmeranteɛ wɔ ha so meba I think say kakra me betimi aka ne yɛ sɛ you bet me that one from about her, say bet me. I hear say, Medicatuo bebree no.
a bit matters because of say a bit media quenchiaba. Until I think say a bit my papa. Ubin so Argentina. I say, you. Mr. Magin Chen say, see a hair at Sorofia, that 2 friends were in our farm, and to get so editor, baby, sometimes it may be a tour. Say the bay, I bet Nankoranos MP, if you cry 813, so no be a Caribbean Pio, no cocker and mammy. Now, who knows so I was so bit me. I born by action, but a baby actually will say, Mikai said, near Hawkon Road. Na mija mi ba na minimary no Mary Jack mami na me so ye wo ba bi nti ono wo chinchini hwehwe ye na wo hu ye no tisi abonten eti wo kono a wanyi obi akora nso nu amfa na amba de hu ya ne se obi ache na odine ko post station nti ho ne kokko twa ya nyame admitimi anu enya no a sister a oda wo ye nti Opacho. That's it. The opinion can see na atwema adwuna ko emofra no safeguarding ho asem baako. On say awie yi nyina ti ha yi. Yeah. Mumfa ncheme o. Eyadisua na aba ena me de tum. Enti misrew na wamfa me wanya adwen bi amfa me ho. Yesua de se ye betenetene ho. On say yati ha mi bogidie se obi owo ha bia ne ba wa ha no. Ne banko ofie. So hu. Ewe susu adesua bia ni ho ma ankora mofra no. Nti yesua de yesua safeguarding yesua mofra ho de. Omo we. So hu. Aka ye safeguarding efe. Yati ha no na ka ma no tete ye nchen. Safeguarding. Near yesua no ye kire wo. Na kan yi kwa say ye enenko an. Ewie bia ye betena se no. Say ye mofra no tena ye nchen. Last week minya kwanya tena soro me sheda tena soro ha wia no. Ewie me tena soro last week me hu sade ne bi. Okọ ha mofra no bebre mpo etete ho. Enso ade a omo ye no. Omo hia guidelines, omo hia senkofo e guide omo. Omo kurekura omo phones ene sabat omo ye no ma bi bebre e wo so. But anka ye ti hey. Eda se abofra bi ne ba oti nani na ogya kwan mu. Ebeye ahomote se na ebeye awerehosem se ebeti se ezie ni ba ati ka abono ne papa na maame wa so dem. Enti yesu ade no yesu se ye de beye adwuma. Nanka me sreba se me de tum se senke beye ya anka efi next week ekon ye tena se awie a ye betimi a ye ma ye ma no soso nye de ben emben ye na ye mbo mo ho ban. And that's it. And Sawaha. One of the things is government guidelines. Obi or near collaborate maybe should be DBS checked. It's one of the things we need to take note and ensure say, we are vulnerable. Whoever works with them are okay to handle them. Antim that's DBS no yeah no sorry. That's it. Obi from BBBO. You move on. And then we tum na yempeni for no swear. Vulnerable adults. Yempeni for no. Upeso kasa. Kakram pesa meka ye America 2 na ye kan wasem. Last week ye mama penny bi oba so ye okita crutches. Ojina ne hosa. Anka bofra bi epia na abo ho. Ese mama no ni ahoden. Enti sanka nyame ammo na mama abofra ese mu didi mrika mo hoden. Enti ene nyina ese se ye hwe. Ne nyina ese de ye bo mofra ho ban no. Ne ye bo mpanefo nso ho ban. Te ye hwe no nso mda ase. So auntie medase de enhyehyɛ Pacho ne be kan fam kurane de kakra no. Em se asoni ma no a teacher for no omo ya de pa omo me bo mo baso. Omo programs bebre man kura no. Nanso se didi wie be free hand tem
ama omo aye de ombeye no ense se wo hwe nkura ya omo nyina gu ha e busy e teacher fo no gu omo ho eye very good nti misre mo say ye didi wi amom ye mfiri ho ntem na programs omo wo man nkura no so nkura nyina gu ha ya me fi se ne ye ka nyina no to betwa Pacho. So. Ayi ba ko a minim fa se ye ba ha se ne ye ka won wa ye mpanifo ene wo mo ye enkwada so mo tumrika o so mo ye den o aban no e fa ha se a public place ade ba ko ase hye ne nso no se bibia si de oye ne bia ba omo expect se church no e be ma aban abem police abem enti sene na ye nuano mo ka no kwala no ba ha so mu tumrika o so mo ye den o asede se you safeguard omo because say ya nyo na akwala bi ho etechima ana se pani a minim say dia mo na beboa yo minim say 18 from 70 years economwa 70 years bia no oye na bia eto no a aban bepe ni enti a aba no saa ti misremu a say ye ba ha no mu ade bia ye bia fa nkwada ho eni empanifo ho pa no it's to say ye very very careful because say a bit me amasafo no agina baby a ense se wogina na church na akasa na target dada because ana adwena kwakwa say I say ha no yenhye na ni mu bia life ni suban a wode ba ha no nti no I say sebi ni pabonifo bi aba be frafra mu enti no aba na ni ku saade no ho papa say baby a ye wa sorry no to say ye toto niema to be hon mu ana no say na me ko akodun so no say bia mbeka ho asem dia me ka kakra mun say kwala nketenkete na say omo wan kasa na ewura toilet ne so a omo eyo on say omo che say ne omo eyo no on say ye na so sakola no ko ewura ho a na odi wakodi na chibi on sakola no ntimi enro no ho so ho ti aya say o yama no we wan say na obia no wa fefe no so me kan what you say for na kola no so say obetimi identify say nipa semesi na bia oye nsa na bia odi oye ni ene how abre wo baketwa no fe na akoye problem ama akola ne daachi timisra mu ye ba ha no mu a moma ye ngesa awofo no nko a ene sese safeguarding kwada no ye nyina na ye look out na ye hwe na ye make sure say akola bi ye bibi na se ye yi a enya atiate a wo de no an se oso ne saboko wo hwe na se wontumi akopene maame na ye because on kra na se kokoso akola ne mu na wan so mu ye na omumore na se bi we dia no kresa na afro ho bebre no kosko koka eno so kra na ye ho betimi a kire timi damase bebre mu akakra me de kwa edas ya danya me ase do dia bedre na se ye dia wo kan asale dem na wo kan na se in general asale dem ha na wo busa ho asem wana me pacha ye ka fa sorry dem ha say how are you be see abonkola ne empanyifo nso ho ban okay na se nkonwa nko a nkonwa no do so chen nipa na fe ho na wo ka kire no awofo no wo mu wan ma ne papafo ne maamefo no where are they me pacha awofo titim se so wo mu nyina wa ha na wo ka kire nkonwa wo mu na ekoka they be happen so wo kan ya ma ti say ya me di ka kire wo mu anopa no wo mu fa message no na yanka ye be ka mankwada ho asem am papafo ne maamefo no wo mu nyina asese wo mu wa ha na wo mu tie na fe wo mu de wo ma ayi wo mu ma answers e de ya din wo so nkwada yi se ne wo mu behave ha no enya fe wo mu nam ha ne ntia na sam se wo ye wo ya do it another time na maamefo ne papafo no wo mu nyina entena ha na ye hu se ne kwan ya betete nkwada no
ne abɔ wɔn ho ban. Na wɔn efie nso wɔn tete wɔn na sɛ wɔn ba hanom a wɔn bɛ behave. Mpakyɛ nyame ɛmoa yɛn na wɔn nkwadaa no nso so maamefoɔ ne papafoɔ no nyame ma wɔn ahoɔden ne nyansa. Ɛkwan a yɛde bɛfa so wɔn de bɛtete nkwadaa no na yɛmmɔ mpa yɛn nso so sɛ nkwadaa no nso Nyankopɔn ɛbɛma wɔn mo akoma pa te sɛ Joseph nom ne wɔn bɛbrɛ wɔn ho aseɛ. Na sɛnea nyame ka yɛn no deedi akyerɛ no nkwadaa soɔden no bɛbɛ no ne egyina mu yi. Enti no wɔn sɛ yɛn a yɛda bi ekuta Bible no yɛsua ne yɛdi nyame asɛm no so ne yɛde mpaabɔ ɛtete nkwadaa no ne yɛba ha nso a nya so yɛgyaa wɔn saa te sɛ bio enwan a wode wɔn kɔsrɛ so no wɔgyaa hɔ na wote baabi daabi ɛsɛ sɛ baabi wohunu sɛ akwadaa no behavior a wɔyɛ na wokɔ fie a wakasa akyerɛ no Onyankopɔn wɔnka yɛn ho na wɔnhwɛ yɛn so na mmerɛ no nyɛ mmerɛ o ɛberɛ a yɛte mu ɛnyɛ mmerɛ nti gye sɛ mpaabɔ ɛne a kyɛ sɛ ahoɔden ne yɛde yɛniwa yɛni ɛbɛhwehwɛ nkwadaa no faako ne a wɔn mu Onyame yɛnhu yɛn wɔnka yɛn ho amen. Yɛda ase mama I'm saying asɛm no da n'akoma so paa wɔse nkonnwa nko a nipa no yɛda ase yo ɛda nyame ase ɛda yɛn nyinaa yɛn ho nso ase sister mepakyɛ wo asɛm kakra mpɛ sɛ mbisa no sɛ yɛkyerɛ mu nyinaa no yɛkyerɛ sɛ nkwadaa no wɔ hɔ wɔn mu sua deɛ ɛna yɛn mpanimfoɔ nso yɛwɔ ha ɛna yɛsua deɛ na biribi kakra a mepɛ sɛ mebisa sɛ afe biara wɔn de ba children Sabbath school teachers no sɛ obiara may register ne ba saa registration no depending here for so one a yasɔre ma anaa onye nya asɔre ma na sɛ obi an register ne ba so dwumadie na ɛkɔ so no ɔnka ho anaa sɛ wɔn nyinaa register ɛma yɛtumi hyɛ wɔn so sɛ wɔn nyinaa ɛwɔ hɔ bra wɔn sua deɛ bakyɛw masɛm bisa no that's well, me pacho answer we dey a pathfinder for but me answer because me no mo ye adwuma. The omo registration no omo the base parents ni nyina en register. Enti nkwala na omo register no. Omo na obia o different classes. A omo di sua de ba nkwala no bi o parents no nye. Ebi parents no but nkwala na enko. Enti I dey ya plans I na say nkwala na omo attend for activities no. You create another activities. Ama wɔn so wɔn ne nam abɔnten na ebi mpie nkɔ abɔnten nkɔ nkɔtɔ adeɛ because eduru baabi ebi pie ɛkɔtɔ adeɛ a parents no nyɛ aware but as uncle kan say yɛwɔ ha na nkɔla ne bi apie no ebi pie which is true enti na yɛ try sɛ bɛ prevent ne nyinaa. Yo. Mipacho, Stana, eno na eye Pathfinder and Adventure Club. Eno no akra no register, all register no, ye busa ne maame, the intina registration no, ne maame, ne papa, akra ni mfia wadie, class ya all register ye dene beko, said ye party chere no, bu a form lecture, akra ni bikra or ye. Or fair drobi in Tinisafa, Ning and Intin or Massa or Moon register no, and yes, or Maton cranny be at work, minim Sam cranino, a register, so register one register or class war. Now, me how pa ne say, ye casimili camry cano. Ye bet me a stop on cran with me canana. Me question no. Ye bet me a stop or say, o moon to me ca ewaha. No moon to me cano, dear na ye day. Yes, yeah. Well, that question right there, American there, to me, it's impossible. Because who are my friends are throughout the week in who na downfall. And to who in the near but
ye betimi an say ye bepe activities bi ama wo mo a enkola nketo na na mo de bottles elbow football wa abonten ho no. Now even u betimi akwa abonten because ya akwa abonten me kotwe wo otina ha within 5 minutes no what disappear. Ubesa akọ no aba ebi okra ni parents timi kotwe ne de ne ba enso akra ne besa akọ. Yo. Enkomo no ewa pa enti Mr. Omedika Kreka ho. Registration, said the mini about a can, a power funder, any adventurer. Yenka say a clubs. So a power funder club, adventurer club. Into be a club will be a Obia or your member no opt to be a member and you own your member automatically. See a bank no more hanoma, your man will be on your registration. Because in crying in about Abofrebia, Burabiano. Our rights also to be taken care of that day. No, in layman terms. In Tiankasa, Bofrebia or hand register, and as a early team for register, and as a youth and register. It is only the club. And club no more register because a membership. A child can decide, well, a parent can decide to, say, and baby Kobe, and answer on Kobe. And now, more a register so there are implications bebre. Niama bebre honoma, or more a demoko camp, and or more niama bebre babya. Say consent to be near the womb, Siketiania the womb. And now you also undertake, say Obama Obano, you make your child available on Sundays, and that's the time beyond Beshia. This is why they bring our registration. Until young crown mohana, a claps on the pay. And that's it. That's a pa and come on over. Until you ever him kakra because they need to find them going anyway. Auntie, maybe. Okay, my family, near to us. When they make at 1 year, open ye back, registration also say. Omo register nkwala na omo de call conference for insurance purpose as well. Yes. So omo de nkwala no call baby they are covered by the insurance through SEC. I'm say patrol ye kan yema mienu abomu ha. On say ye register nkwada no for clubs na ye kan no. But children's ministry ho ankasa no so ye register nkwada no. As I say, o parent bia o bawo children's ministry bia no. So you registered. In the class akwala no ba I said, "Oh say, aban no fa no say, akwala no a ye de na ba ha na ye ka say ye group o mo for ye ka say ye asori no. Aban no fa no say ye school. Oh, it was fa no say send you do ba ko school a. Wo de ko dia teacher ni no. Saa na akwala ne ba ha even though so ne na ne maami aba no aba no fa ne se akwada no so ha na wo ba no so no it say o save some friends say save environment and amboa enti na ba ne ku saa de no ho enti se e bia na minim dem se na bisa party se omoyo na parents ni bi o ma adwen se omo mpese omo de omo ma no beko akọ register se wan fa oba na anko register then na wo ka kire yen say one casabetimi, after Obano, at a Tobano. Tis a ata, ebetano, or te qua, de mana, the banner can ha. Because so am I who say, ye ain't me moano, but on no abetimi abuani mano. Apart from clubs, yet ye register for all this in Yakano. Children's ministry honor, Colano Honinano. Tina for us, I buy a better Roman Roman chair. Because on my jet to some bay, sir. And yes, you are more sure, and tell me a DBS check no. Because on Mamma, who so make me a manama. Tis on Passay a besha manama, dear. That means say one can sabit me a dear. Because you're quite CC committee, see, such an air no. Would do market one quania, you're raising the tag if you are Bob on Colanensa. Hey, can get a pan as I for Montron Monchain. Castana, I over 5 years, and I may pay someone a change, and I'm a tenant chain, I would you the far no see I know a qua. May any day, a cement running chain. So on intimate sermon. Ye can sana etie, emran sana etie, midamasi. I'm saying, yeah, so for air canon. I'm saying, sanity, no danka, me becano. And say, do how bar, neba at the 4, now neba 2 years. Was Yakosia, one a quame unco.
no de wabewura ha yenye ne sa emsa nyama bebre no yenye ni na mani beji se ye beye saade no pepepe saba school ho obi amfa ne banko oba na du age bia tena ne ho in free ho intino ya ana fenso na obi kase mrika wotutu ewa ha no yentimi stop no ye betimi wa school mu about 1,500 600 school for emofra but teacher for need to stop won tum mrika keke nti aha kakra bi no ye betumi only say see ye din yema tutu ye medase yo ye that's ye ba pacho esi akwa nim ba mama memwa me pacho ye ka safeguarding ye ka mo frane mpanifo mpese me bisa say nti say ye ba ha na say accidental BBC a pani bi ana abofra ye ensure dana e cover na say ntem kan sa tem bi sister Mary Mensa obo singing by na oni ha no omo ba fem na o triple wo steps no so sister Mary o pray ne nine bepe na no na ekita na bepe me sabre nti mpese hu se ye ba ha na se BBC a ye cover dana na procedure no so e den bedase question we what to am sofu sofu no what to question yama sofu we anti madam mama ana make o say come on o say o wa dance die say yama me ba ko wa triple pen wo soro ha ama bibia ye no a ekura no besi ne enti opese ohu say ye ba ha ye nkwala yi ni ye vulnerable adult insurance e wa ha na question no obia oba ha bia e insured obia oba ha bia no enti ne wo ye friend no public liability insurance ti ye yema asori bia enti na omo school mo no ebi omo ko school no enti before so omo beje wo e wo ho no kra no ye kan say caretakers no ene omo rent no ma yeyo New Jerusalem say omo chesi ye am ye ama won enti obia oba ha bia no na se upra e pra e claim man ye ya there's a process of fast but normally no yenta anyo yenta anyo enti I say sorry yeah ba ha sana but obia ye insured person me shep catch am sa me damase eni amu yanka amen kase yeah but accident bi am because ukoye claim ba ko a say na ye bo for event mpreha na ye dia akoto reserve ho enti yadasi mami obeko anim me pacho your next topic here bullying ni chi patapa pacho na wo satwi wo se wonte yes bullying me ba ya pese ya be che munya abotre ba ko nya abotre ene de e be ka ho asem titiri ba ko pa no bullying de to so mienu be ye grooming de pese ya chirem ne ya ti ase ya ka se bullying ase ne sei mpacho apopo keke chechirem ne nti ase je ba de di kan no ni pa kro no ya apopo ena ofa ahudie bia so pese otiete so eno no eno sa ya sisi susu sa ni pa kro no na me a me twi no mu odin apopo na ase ne sei Bacho baako hwana nsada o se o pese offense sie kwan so edi hu hye obi mu na wo tena ne fa ahodie so abra o ma ne kwai ma ono one no ho okay obi eno ano no okay na me pacho se say ye emebru ana ye ma no ekwan ben na nkrofo fa so a omu bully wo mo anase se eniema ben na ekoso wo wiase a ema enkola no ebi mame masem na nyamre ye pese ye content
What would you to say bullying? A course I saw them ha. Ewa ye menum anasa vulnerable adult. But you whom sir? What would you to Muslim? What would you to? Aha, would you to? Chim. Me just say, kwaya bully bet my abaso say, your man be oha, omu frigana na aba. And here be on bar, we kasano, a difficult more. And it's taking time, no matter settle her. A Kolan bebre, we share youth age na bebre, or more the same age, but more person be coho. Because almost your coha, the home see you more. I'm saying, start or more down how, or more you good boys and girls. Started teens ho me ba no call ya beka teens hona started that kind of way no it does the meme canon no But that's a pa ɛna bio so no enkwa no bi ni mu ayo mo boxes omo ye omo se omo aye omo ho champions omo yo ayonkofo so enti nyameta hu ni ye se onyanyere na ma no konya kona bi a otumi dufu no Yes. omo bu omo da a che se ye die te me fi se e koso pa ha obi from so observe it. Me pacho me so the bullying no e koso kese pa ye mobile phones na ye de ama wo mu na o mu kura no o matete WhatsApp groups bebrebe ya o mu use Snapchat ene ade ba ko kan asem wo ha na ba ko akoka ne different the uncle je kan ye emre bi e kire he ya o mu che obi tam no pagya na de ne hwe kum because ba ko akoka asem na ba ko akoka ne different story enti yesem nkwala na ya na phones ne so no aya ye nhwe so enema discussions a omo ye wo phones no bullying no like elder kind emfiri ye form a omo dru teens ni mu na omo ko secondary school na eho na start e di free ba omo choy kan kola but e was singing ba fon kasa ko e mo ani ko afom to jo no e wo mu pa say ofomensa tena no begina tumientie. Bullying is to intimidate someone, to coerce someone, to seeking to harm somebody. And we do this to dampen people's spirit. I can say, I saw you now, no, the way we talk to people, we should be careful. Our faith are not the same, and we should be careful. Say, Ebinuma Baha Hospital, I won't be jailisa. Oh, but why disturb dada? The offense of having to travel me what hano. On the material. They Tiwa, Nebatiwa, and Zempi, or quite an Indian. Be careful how you talk to people in the church. Amen. I'm a who's a child. I can't last two. It me fetch your hammer for Baku Parker home near Queen. Hey, baby. Bullying na mo kano. Obi ka say ne phones ne na se for. Enye ne nko a na me de me ba Davis be example. Na usano. Mo amunim no na ne kasa emma. Enti na bi said ne class no ano no mo no. Enam se no ntimi express ne ho ntem no. No mo atizi no. Ebuli na enti ebra onyini ye no. Na ese ono ne namfofo na ka oni wo mu anyina bomu a omo betimi na akọ abomu no. Enam se omu tizi no ebuli ni nti no. Na wa yede omo ni wo mu entemu atwa. Enti all pick another one no enye yie. Obi beka sa de nti no ma up to date or kai sa asem no send namfofo oni namfo wo ha. Why? Because the classmates no one be ebedi agro no they were teasing because they say untimi nkasa. Enti sa no ma na eye no eye ade bi a like said the opiniata kura kan no yenhwe kasa eyie se pese ye ni ye nyina bom ni ye nyina ekọ heaven bom de a eno man kitin bi eto yensintudia edamase anka me se me fa ba akopɛ ba me hu nsam yinu enti odi aho Pacho me dia American ye. Sa person ye wo Ghana no ne singing band ne kwa ne ade. Sa ba sa ye to nyuma. Wo sa wo to ana wo bi agya ne de na wa ye din. Na wa ye twene ye. E sa kra no wa ba mo bo wagya to kra.
If it's a one in Pia, on your son. And Miss Elena, I will miss her, and the Asian and she. The top ones are also. A top one, is also. But Minister higher than I would say. Yo, pen for Mr. Mo. Bullying I cano. Send a AC cano. It's more than that. Oh, it's more than that. Once a chrome halomono, I'm more taken very seriously. Say, ubi patapa ubi bonapo yen bibini yadia. I know more fun say more or less a class intimidation. So we intimidating the panel. Open so chance so no nipa. Na we nipa. But the mammy family am experience be. Me call a class one. Ache part ache. Class one ache. Nana na mintimi nkasa sene na eda kudam for sabo ateka no. Na me roso pa. Na Madam for Frank na me no eye in chese obulimia to a point to say I do be done upon me go school na me yemo hyehyɛ me. I didn't want to go to school. Tiptobia me petu yare. Papa come home I was oboa. Num codeine in those days yes codeine ni ama codeine no ano na odeko. Sir, okay. But I cosua could do point to be Africa na affect my adusua. Because as a minute neti, se me try one no cry no. What to me chair na me ho crepo. Just like I couldn't write. Send na me see a tro no. But when I mean my could do be one day. After years say well yeah, and I'm so na tired in the boat. And I'm a chin or say on Kronia holiday. If you don't crow, this other crow. What have I dream? But the person me can say, yeah, well your money be wa ha, kwalani be brave wa ha. They are going through that. Your penifo bebre or ha, they are going through that. But how a woman on say, Oban obe fear or meka. Because our groups know more can work can so that social media near you know. Omo warning omo home. No, I want to say, can. It won't ya down for beam. Tiaban san obey lonely nintino. Na a shano. Na a preseno. Na a miano. And I ask crowd phone bebre, do my semunti. Every crowd do fear cranium and crana diasa. Won't shed that crown home bano. Now affecting our dish, Miss Remo. So observe be sour bano who I yank say. Ye mana sabi ye the police for ye no hasem na ye ka. But sabi ye betimi aboaboa ye ho. But ye hunu se sade ne kwa na ekoso na kola no gusua no wo ye ne wo intimidate ne wo bule yi dia. Abano ma se ye asoleti sa kola no. Se ebeye a onfa ye ne enhan kola na aka no. Nti ye kan say no. Asa gro ne ye di. Ye wo bi wa son dem ha no mo ba business meeting no Sabbath school eh omina no kasa da because it's all slow say waka the way be see atia no the way be see suppressing on na kwakwa ese sabi ono kra wonye nipa ti mesra mu yesu an say no moma ye fa ne seriously na ye mo aboye ho ene ye manom edamase so ante party be konanim na ye kɔ anim na mahunu say enkomo no say de nti you do any area ya pese ya twemo adwen na ba so ti me pe nipa ba miensa kasa wi a na yakɔ anim nya say na ye mpom ba ti ase mo ne menya adwen say next time be beto aso de to so mienu ade ba ko a obi anka ho asem pese meka enya wano nko a wo de kasa na bullying ne ba atara bia ani obi di nani timi hwew ani o de be hwew nko a keke na wo ye mo ahyew hwan ya hwe na ye mo ahye ne da mansa so ebi wo ho etimumi obi timi oni obi wo ho intimidation oye oda nani ana ohun nyina jojo kama na ujina ha ho yo ya da se mame ko wani na kyerem de opese o kan ho ne yenko ye na your next step here why sebia akola ye bule no wa asore ha no why na ogini die ana why
ɛna obetumi akɔ ne hɔ akɔka. Sometimes ne nkɔla ne ebule wɔn a it can be on internet, Snapchat, YouTube ne wɔn Facebook ne biribiara etimi happen. Enti de as parents yɛn ma no ɛmɛyɛn. Ne ntimi ne wɔn nya a good relationship. Ne ntimi ne wɔn ni nkɔmɔ. Sɛ yɛ sɛ akɔla ne betumi aka deɛ ha no akyerɛw na etimi yɛn so a yɛn mpanimfoɔ mo asɔre aso etimi aboa. Ɛnyɛ sɛ wo gya no krakra ka kyerɛ ɔba no sɛ oh ɛnyɛ hwee because yɛ ka sɛ ɛnyɛ hwee nso so a affecting nkɔla no mental health. Afei be end up na akɔla na ko end up impatient because afei na ne behavior at school asesa. Afei wɔn so obi a ɔba no yɛdwen sɛ bi a or mental health issues ɛkɔ sɛ yɛkɔ an assessment ne yɛkɔma no enura sɛ bio ɛho nhia. Enti yɛwas gyina hɔ baako. Enti abusuafoɔ observation. Yɛn nyinaa yɛ wɔ ha yi. Safeguarding is everybody's business. Yɛn nyinaa yɛ asɛ deɛ. Enti kwan baako mmienu bɛn ne yɛbɛtumi observe sɛ yɛ bully obi a not the bully but the bullied. Deɛ yɛ all go through bullying no. Kwan baako anaa mmienu bɛn ne yɛbɛtumi de observe ne yɛho sɛ akwadaa wei ɛmɛ sɛ biribi kɔ so nana bakyɛw. Mefa nipa mmienu pɛ aka ho. Oye, every program my idea. I go for parents problems about. Bullying. A time when we better. A time be a complaint. So go school. Group B. Teach you my yama or leader cry the classroom. And I know bully in Kadakana. The be a middle complaint. Miss Muscoon, me. I'm doing one of me as a Debbie, my coin. The chair requires his own coin, and yet there's some catch them. Some mamma and yippee. Yaram catch and said, we had a Muko playground, a teacher be anywhere. Yenny say. And do a year is about open or can or talk for more. The free all call. One I'll be a new leader of the group. Observator didn't get their switch out as I said. Because I have when you asked for them. I had to tell her to be a catch her home. And as where the be. But observation. How will you send a bit to me and Wakolabia or Namaso them have a hand and Namado Becca Papa Manas? Dear Miss Mechanism and Colana, I say, or Mubulo, a crab one or Masori. We be our so now, Barry, the other now, Manama Sorena, or other now, Untimitiana as a bisa. You say, be a Sabi, Ultimitiano. We be a no, saw them as the Ultimitiana. Well, and you're in the Ophie. But we don't say them as Ultimitiana. Made them a bag and by example. What was this for? So, now, my name, the teacher for Nukushia. Nukushia, and they didn't come off from a banner. And I know my sorry, me can't so my because remember of my and I heard you know how when I catch them say I can't catch them say they be no say was it about sorry a man and I'm phone because I say a name to say a girl face. Oh no, it's your master I did the acronym my crank I say 1 year means or Robert transfer day I should be a name. So no, but the acronym sorry every time you see the bank a do Friday pet now say you post daddy. I mean, some come baby there, but I saw them there. I can't never go. But once I want to go to them, but I can't school. So no, eti Mr. Remo, and yet a man no boys and one, yes, I don't know. A man who's here be. But I say, oh, one can't obia, and to be a musebia since I crab one as audition to ma, Uboha or ma, Ubos of day, or Beba. Eti Mr. Remo, ya, Mummy, here, some cranny befia, Emusa Homo, so quas on it be a big bitch and be or swamp quan, as I say. Oh no, but maybe there, me, my car was it. And there, la lie. Say, you be who say, a Korebi, a bulino ha. Ube who Sakoran, watching him. The now for no more diagra, and I send it tip him for a diagra. No one on qua, couldn't hold to baby. Now one who said, be coso, the minimum. You, yada say. I come and Sabako, oh, nay, a queer anymore. Yo, Abusia for me, Damasi.
awofoɔ yɛne yɛ mma ntam no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yie paa ayɔnkofa kɛseɛ ɛwɔ sɛ da yɛ ntam meba Vanessa me a meyɛ agya no koraa no sɛ wɔyɛ pɔn asɔre siesie yɛforo kae pɛ deɛ kɔɔ so a n'ani anye ho nyinaa wɔbɛka kyerɛ me straight away because ayɔnkofa ɛwɔ me ne ne ntam no ɛso momma yɛne yɛ mma no ni nkɔmmɔ paa yie wɔn nyɛ yɛ namfo na ɛbɛha adwene bebree sɛ wo ne wo bate asɔɔdan mu ha na biribi kɔ so na ɔntumi nyɛ dɛn ɛnka ɛnkyerɛ wo I believe sɛ yɛawofoɔ no yɛne yɛyɛ first person a ɛwɔ sɛ yɛ mma no biribi biara kɔ so a wɔmudi kan bɛyɛ dɛn ɛbɛka kyerɛ yɛn ɛnsɛ sɛ yɛbɛma yɛ mma no atena hɔ ama biribi ahyɛ wɔn so ama obi ahunu ansa na wɔbɛbusa sɛ ɛdeɛ na ɛha akwadaa wɔ yi nti mesrɛ mo saa ayɔnkofa a ɛwɔ sɛ da yɛ ne yɛ mma no ntam no ɛho hia na ɛba ne saa biribi biara ne hɔ nso wɔmbɛtumi de asie yɛn ɛdam ase me nua yɛbu n'ani akyerɛ me ara te mama no ankasa ɛnɛ menya asɛm okay that's one thing is I would say you link both cultural background no as my moka nyina no correct white background abrofo no culture no na Ghana your culture no difference wo it is say my ka nyina na tin say ebetimi abedi ye pa ye na ye wo mo ewo abuchire ha ene wo ma ye wo mo Ghana no ye omba ha enye pe for example me ba church for the first time wo hwe nkwala na me hwe nkwala ewo abu akwana me say difference wo it's true difference be brew it is my ka nyina ye be kan nyina de betima aboa pa ne se ye ya awofo na no motifie no do obeko school akopeke a lot of lifestyle bullying ewo ho ye adwuma mu bia me call kra eno am call shop bi ewo backing shop me wura ho na me kope me hu se me sure say omo ye for Caribbean for na omo sere me just imagine ntin ka me obi a me react here anka same ka me dem on misre se ade a ebeboa ne se ye na ye wo omo wo hane ne omo ye wo omo Ghana na omo ba wo fro no ye beboa pansa wo fo no e wo se wo ma woni call ba no ho sam kasa bi a wo ka ne fie no ka sa abofra no wo sua because ye wo awofo ni bi wo no ma wa ba ha che omo peke abofo no kasa ne adade no ka sa abofo no wo sua bi ti misre no ne ade betimi aboa on point esa ade ye kan nyina no I don't think say betimi aye yo ma me pese o kasa last one oba ba akopɛ na ye kɔ anim una na pese o kasa no na asa ye kɔ anim wa no question microphone answer okay yeah but they no make can say bullying ne de e kɔ so pa e wo asɔdem ha ye man of fam no na sometimes nso so yan wo for no so me di blame kakra be ma yen che say owofo bi ba bully akwara fofora na ogina ne ba na chi se wo ye papa se wo anye papa o che say wo be kan dien instead say ye be ka se kokko ye kokko tuntum ye tuntum emfa ho se me ba ne wo anye ne yie apologize next time me nye bio because the wo ye na e betimi ato akwara ne sinchidua ama sorry no kra onsimu bio ye nya sa na owofo no che say wo do ne ba se obi anti o tai ne ba chi enti eba ne sa na akwala no so ye intimidated ontimi nka no ho nkɔ afoforo ho bio se wo owofo no nya obi a wo betimi encourage u ba ne say enye hwe e bia next time se nipa we na hwe se wo ni ni agro bio ni na sefo a na eto aso a na ekoso akwala no besan de akodi obi foforo na eto aso nti ye se awofo no moma ye nyina nkwala no ye nyina ye ma nye de wachima wo no nko ana yo ba ye pam chew na ye nyina ye nkamom ye ntete mofra no ema urade me pam chew a Fosti edase na make bia ka ho de fosti kan no omusa awofo no bi ho a on de ne ba ye bisa boni o papa ota na chi ba onkan hu se mo na ne ba ne yes ada one stop no ne ba no betimi end up in prison because it's a crime. And as a yes, I end up in inpatient ward after antipsychotic medication near the Mauba. Now, for what the Pebia say. And to see a ya phone, you good Christians, dear, ye Maya, dear.
was here tia or akran who se cocoa e cocoa fufu. And I said, oh parents so I yen say parents near a bit difficult no. My safeguarding team nimpenyum for so who solve a problem no once and for all. Thank you. Pamucho, I thought I say Kwachia Kofi, the social workers for no. And I will say almost a chinkola. But bullying and intimidating a no, and no Emma Emujina so be yakran free ho. Echo Henny. Question is if Chrome has a ye fear her. One who say Bibi say cause a dear Ben obey. That was the question. And your problem is here. You were, I think say you were child more famous. And this whole Bibi say observation. Don't overlook. Who say akola no intimidating no. And I say because no kwa wache baby na the whole pupu obi. Ebia sebe ne wafo no tie tia na sa anti no who bi wonu mo de ne nam. Or the free na dru ha. See no ben akola no. And then in komo. Now baby sir report it to mo. Yeah, we have to report it. It's very important. No more me akola no more solve problem no. Yo, enuanum ni adofo. Yes, Remo. Adeɛ baako a yɛpɛ sɛ tackle pa ɛyɛ bullying. Yɛgye to mu a yɛ ho bɛtɔ yɛn. Bullying. Yɛgye to mu a yɛ ho bɛtɔ yɛn. Ɛkɔ so pa obroni bɛsɛ in high proportion. Na yɛba na yɛbɛtie nyame asɛm. Na sabiu sɔfo w'anim a yɛma bɛda ne ho fini hasa. Emwa. Tada bia nkwala no so eye bullying no. Omma me ne papa no mo amte ha no. Omanim wo fere pa. Kese pa. Iti say no mesramu. Se be how na woni obi ebia ne maame ne ye wadanfo anase se be ye wadan ha adwen. Be ka kire me. Ka kire me nua ba part. Ka kire maame Joyce masaso no aha. Nana se waka kire maame Delphina. Enye asori dem matter. Midi kan aka no cross of we dey wanim fere. Enye asori dem matter bi because me ntra ha na so for fe say na ye the special measures abaha na Newham for ye ti asori dem a ye ti asori dem a na sebia osofo na answer questions a me pese ye be answer. Na nyame adom abompa ya man ye nyina ye binuma beda ne mpanifo ewo adwuma nu. Enti ye beboa asofo ansa na de besi no akobone. Enti wo de ompese wo nem ne ma me benya asem ompese wo ne nadam mo ya adamfo wo de boyen amane. Yen aso ye hu a ye befa ho asem me wo time me ha me. But if I have to get the police to remove your child, I will do it. Till 9 to 13-year-old no mukra phones. Mumma midin Andy ema ye dimbone. Deal with your child at home. Solve the problem. Oshana want to solve a problem to our catch. We will find a way of managing your child. But our child no intimidate, bully, abuse, obi for bar. I will take the steps that protect the vulnerable. Money may I doing, sir? Money may I doing? If I do this, I was through. As man, me down, so may what I say? Miss said you meet me home, I don't know. Obinza was through. I don't walk with him. Me pamocho mpanyifo master ma me kan say obi wo ha wo ye mada kwa onim se ne ba ebuli obi enti de mesrɛ mo pa ne say youth teens nka mo nka wo mum one day na adesua mo de maye no mo mfa ma wo mo e wo soro ho na wo mo so nte say de wo ye obuli obi a de de ne bekɔ akɔwie so ono so obi bully na de ebe nsunsanso a obenya bia metia me ba ye bully minim obefia nanim hyen
wonim so no obi aye den edi agro wonim enso na bia de oye no enye ti esusu se yepamocho mo no omo enko kasa wo so eno so wo ho ibajo aha kasa metie Joka and the Enkeno no, Nanso. Nyamia seventy. Say you walk Christo mu wa hane de. Na ya was of so die anim no. Enya matters nyina na e wo say ye try say ye be involve police ewom. Eno de e fact. But the me person make can say ye wo have incidents bebre esi. Ebia awofo no akwala no bae no wabecheche mu ofie instead say anase asem na besi prekope e wa so da ho a eno nti na ye teacherfo a omo hwe nkwala no so no enti mefutu amede be ma no say awofo no bi o hokra sa safeguarding leaders na omu ba kokra ni wo se wo hu bibi sa pa a ma teacherfo na wo ho no enya aware na ye nteki matter na rap dan say Owufo no beko akwala no so akọ intimidate akwala no eba ne saa bullying na atoa so be mienu ne miensa emmoa nti mafuto ne se ye hu bibi saa se yetu yeni na ye hu saa safeguarding leaders bia eno nti na mpanyimfo eyi akyerkyerefo a omodeda mofra na no ye ne omo nko kasa na mo bia yeso ye safeguarding trained enti na ye de yakọ na yenso so ye hu kwan a ye befa so a ye beboa ama ano ajo dan say ye be trigger cases no na awofo no ya taking matters into our own hands medas yo so for some na owi a Mr. Kwachi so akasa ma so for nkasa nwie ɛyɛ me nwanwa paa sɛ ɛnɛ adeɛ a moyɛ yi na no duada ne Pastor Bright yɛkɔɔ conference ɛno a na yɛsan kɔkɔkyɛm akyɛ sɛ safeguarding no emra no asan ba ma ɛyɛ complex na ɛyɛ complex as matter of fact ne yɛaka kyɛn ni sɛ ade biara a ɛyɛ safeguarding biara no sɔfo farmer police straight na andi ka ne saa na yɛhunu ne saa no because say asem bi ebesi asonda hu bia na ye ma andi ho so ye social worker wo ye ma party ho ye ma kwache ye ma we mu ho so for siama edi medina court because say ye de me ato asafia no say me na me nhwa asafi so na me ma environment ni anya friendly emra no o timisramo enti na ɔka sɛ ɔtufo sɛ ɔbaatan biara wonim dia na wonim parce que wo ba no ne ye bi ɛyɛ strange nneɛma bi a tackle immediately enti saa na sɛ yɛhunu no sɛ ɔwɔ saa tibia no mu yɛmfiti prɛko paa nka sɛ yɛ remove no process wɔ hɔ we go through the process na ɛhu sakora no still saa na ɔte a yɛbɛ remove no yɛbɛma police remove no from the church sɛ ɛbɛyɛ a ime no wakɔ adwuma no me nso so menya kwan abɔ mpaeɛ na metumi asua biribi de abɛkyerɛkyerɛ wɔ ɛnte saa megyina court in fact yɛse yɛaka to a point sɛ biribi kora si na affect church no koraa ne ayi a menyɛ spokesperson conference no one person a yɛyi no sɛ ɔno na onyina asafo no nyinaa ne conference na nyinaa na mu sɛ BBC foɔ ba mu ITV foɔ ba mu hwan ba mu a ɔno kotoo no wɔn kasa temesra mu saa safeguard nneɛma yɛ ka yɛ bullying ne yɛtete saa yɛka ho asɛm nyinaa no mesɛ mu take it serious because sɛ akwalaa no ba yɛmfa no sɛ na mennim koraa sɛ yɛtena ase sɛ yi o sɛ yɛte sɛ yi na abaayewa ketewa te wo nkyɛn wɔ ho na bia wo nsa da ne ha sei na bia wo ebia that bi na bia wo yɛ ne sei so ho na sakola na report to be ka kyɛ sɔfo kakari nyawa da kakari abetra me nkyɛn na ɔde ne nsa fa fam ha no yɛ yi pɛ police
straight. Because it's a man take action no. Akwala no ko school. No waka che na damfo. Na damfo waka che na damfo. No waka che teacher pet. So for siama. Obeka se me kobo ma sorry so for amane. Me bo me maami amane, me bo we amane. Enti me sramo. Enye se ye hunahuna wo. Abandon no. Now you call meeting, you can strongly. So for one person enjoy retirement. Now coffee soon game or brown for repeat Bibia to fast. Florence, I don't know. Say, we. Timmy Sam pen for send an enemy near cano, a bassa and yasoriasem. Miss Ramo and yasoriasem, a yabayasem, in Damasi. Quite a person, Cassa. Yeah, I didn't say police for. Or my Jumane say, or more by investigating crime. And if anything happens here, na Yahuni Muno, you suspect say a crime has been, caused an Abibia. We will have very little option than to involve the police. And there may be a set, black and white. We can't do much about it. Na yen kan hunu se ye kan say nyese bibia near the call and yes anetie met mama instances last year I had to deal with 2 instances of bullying. One of them was child on child, and then the other one was an adult on child. We had to deal with it here. Now, child to child, no, say, ankoye, pupo, pejano, pemho, a whole lot of things. Now, you know, and self and they are sorry penny for parts. Yenina, no, yetuhwana mombe bre, ekoya, ekodrumra, efisa fedie, ya trian bedro. Now, along there was the consideration as to which other way can we also look at this matter. Now, if there is any say yemubia fee say baby a near no kono, and was say a report here, we wouldn't hesitate. Now, Pastor can be about say wotna abaya bit on channel de unsa to Nikomu near the ade. Ye can bullying. And also so quite now could do abuse no see different yes you honey ma bebre. So when it comes to bibia sexual they be make catch them for say me a social worker so be friend me ma me be friend say me basi asumasi I am say now say if it's anything to do with say afefia na bibia question me busa na say what about police for man. So who expects so kind and care about if you are, I will not do that because if you crime also many police never because if right from day one right from the word go no Sanya mano a crime. Nti police ni no e was so bem. Nti there have been times yetimi a follow processes no bi. Aka niema no bi wa ha. Nti e ma wo yam hihye so say afei de say e jehwe na yaduru police ho. But ena me nua na kan no. The Americans you dealing with last year no nyina no. We are seeing no na awofo no had to do a lot of talking to omoa mano. And this is how we got around it. See, yetimi way in the first place. Na ye kire ye ma the right values also more the enante ebo brand niema also mo ye niema so mo ye no muntimi nya. We won't get there. But ye can't wasu bi em say BBC ha say oba ne ho odin officer obetimi aba be bo ponche obi de apa ne hwene mu ni ade a. So when my bonte no be bo wasum a e papa ohwene a you call the police. That's a reasonable thing to do. There's nothing stopping us from doing that here. If that is what is happening, ye mpese ebekwa akodi ho ye bom pa ye say yentim ne ani a ebetima ye de o say ye ofie. Madam ase. Amen. Of na pacho anti Justin person kasa. We ya kwe anim. Ma hu dan sana do so nyasa ya nwi. Ya hwe ya nwi. We Nana make sorry. I'll speak English, sorry. I was going to try and speak Chi, but I realized I couldn't do it. So just to confirm what Pastor's saying,
it's like culturally, we kind of, the way that we handle children in the Ghanaian, I guess, community or society is everything, we're very handsy. Like, so even when you meet one of the teens or one of the young ladies, and the way you hold their hands, and if you hold their hands for too long, that can be, you know, you crowd and sat for all the time that they're speaking to you. Near the end, and I say, Uma, you make a comment about their body, like their physical appearance. Hey, when you know, and then why a penny, why a kese, oh, any why a ba, like all that kind of thing can lead you into trouble. So all these rules, and the reason why we're doing this is not just to protect the vulnerable, but also to protect us as a church, because these things we're used to. Growing up, that was normal for an uncle to come and hug you for too long. You can't do that now. Unfortunately, if we hear of that, like, we need to follow up on it, because if we don't, me mejuma babome, prise, ye investigating ye kase, me na minim, and a man ye who be bia, me mejuma babome, and you will be, and so this is such an crofona, me mama juma babome, me the mail reporter. And it is very important that we're mindful how we behave around the children or the young adult, or even other adults. We need to learn our boundaries. It's not every day, near the end. So it's very important. I know people seem to think that this is we're scaring people, like, oh, police, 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 but this is very important. I say, Mamma, you're not Pastor Martin or can tree. Smile line. Ahead, the can of can bro from the day. If it me a jump. Medase, say, Miss Media Kakra make any. Matiba Kumino, say, yeah, child or one of our phones, Mommy. Baby, I can't say Yamidum, Momutimi, or one candy, a cosuina chill. So, Bane candy, a cosuchel, no bullebiuma. Yes, no boy, where you are sitting, and also boy. Because I would say now the show when our force us and was running anya and onye. Then again, young Kolani being so challenges, disability, and only a bully. No, almost shut us all below more. Fanny say, or a colabia autistic, and not to tell you behavior necessary. But parents no one can try say, Obani or condition be. Ain't a treaty a colabia said the same. Ain't a pamacha for no, a confidential thing. What do bear bar, my young Sammy Bano? Or was said you go school, what you say, way or one, near was a colaway or a special, near treating accordingly. Oh, na bibi ba wesian, because I say, me call short for not colaba conho, or was a hono. But ain't it so sorry no cassa, name planning in our satisfaction. As an animal hono, no one in I basa. It took time, I'm said the air and hayno. My friend penny for me mumbai, yes, you are no chino, a chat. Because then Colani him, almost as will be at an answer and one, a trebin sibyl, a backrabia kitwebi, and over to me a manager. Tia someone, we in iron come home sour for such a cheerful, Nayajuman and a beboa, Damas. Yo, yada se pa, mammy, I mean, sure, baby. Only 1 point, a person will make it, as of any. Near queer him, near Bagrumi. Me point Kakram better making or honey, say. Not my essay, Cassie be or ha. Now I for, but no name say. Nebano cry, Abia, stretching, and I say, where you bully, unless be bizarre. I did back one petition and so on, and Crown Baby look like angels, mla or no more for. But what ten who pet a different thing. Instance, baby, I see what ha. I yet to be the camera proof what, me mania evidence, baby. I won't only be to me, Jinsen, but they want to mean yet, and Pampa, so no. Me, I don't say want to mean yet. But until say, me view camera, be or have me catch any parents and my you can say. Or be auntie Asia, and my yet me could see Punoka here, or share that is an banner. So just and you know, near maybe or I wouldn't even say, ye cow banner once a month, whom I answer soon defend you. And yes, I dear, and never could be a pump, so I be a wound who know now and the affair police are my that. Oh, dear, we got to be we got to be. The picture will be. Me pacho, ye ka bullying wasem. Ye ka say mofra.
na mpese mbisa se mo franso bully o ma wofo ana e say yen awofo no kromo esan se mramranti emotional and physically emotional we are bullied. It's mommy and the one side and na the mpese me can say sister dressing kai mommy very careful touching the way you touch it adwuma mo na me wa adwuma mo na my busy na me sakita ade mu na me pen ehye me ha and a consultant say me ma ne pen no fan note and na me ye the sign say take it from here one fa me timi we no say do you want to sue me na me say for what say me breast wa ha me pen so tell me breast ho ma dwen ni ho na me say me I'm African I don't behave like that it mo me very careful sorry ha so your boss say be my friends the way you touch one sister dressing is very important. A sorry penny be only London gan habit or sorry penny as ye a sorry penny or the asafuba bema betra ni fie or mama me no bema ba ko o fie adwuma ba ne ba second born say bema no e de nsa attach no nase one mo kan no bema ne say nyesa a sorry penny no 2 no 24/7 it's all say wanya ne ban ko report wa ono aka so benya asem it's we me very careful touching say oh it is saying oh now so now ko no nufu e very de nyina e ka ho be me da ase em say grofo hu niam wa ha o na ka no monka yo ya be ko yanim menka sana ma me peja ne nsa ho ma me ni mo ba cho kasa wie na wa ka ho de ma me ni mo kasa okay yo ni na ya adia ba akonso so eni sese ne ya di ka no se awufuo hwane ya wonya awufuo na ya panyina na husu obi ye bibia enyina ho nhwe no last before COVID no ekira ha sei na enkwada miensa wo mu ekuta abo ni atutugu efie enum leni pansu ho obi enkafe ntimi ko stop wonum so wo mu nipa wo wonum eya mi se akire no kura efie ofuo mi so wo mu ba ahanum na meka me ba kono meka kire ne papa ne nkwala no wo mu anyigini enti no se wo hu se obi ye bibia nyina ho enhwe se ye nyina ye ni ekwa babia nkwala no nyina babia wo nambia obi ye bibia enhwe edam ha kura nkwala etumirika na nipa tete no wo mo ye tete yi altar yi so holy place no enti no ka anya wo ba no aka kire no na fe nsusu bie mu nsusu se wo china se ya se ye be ye adwuma wo hei ememu we wo mu de board ba ha ne ye board mi je se de before COVID no ani ye adwuma wo na me koto wo no mi tutu yura board we be board mi se pam oh enti no na me ka che wo mu se ne de bi nsusu na onkwala wo mo board na me ka kire wa no fe edes se onkwala yi board wo mo boy wanka ho hwe no mo kusu ebo enti no se wa mo susu ya esi tete nkwala yi ebra wo susu anu nyina wa ampa ho se wo ye panyin no so wo ye di wo hu se wo bia panyin kula ade bi wo ho na wo ye na ewum sanya ka kire no ti se wanka na bibi ba wo susu wa ye bone enti se sa na babro no ka kire ya da se ba me Adam Dassik. If I chose to say, you can't bully once, you can't bully once. Bullying is a say, I'm a bully, maybe. Because my mom is a son, a friend, and I'm with them. Bullying, I be no. Wow. Aha. Baby, I'm chose up. Baby, I chose. Baby, I'm chose up. Teachers now, almost fair and more flower, I say. I said, down, papa. About time, you may back on your may immune, you control them. Not say, almost to me back a baby, and no moon from Swaby one calabi one, a pamocho munyin tumpa. Bully in a fee. Our 4 dinner more you fee. And shall be a ben in Colana, air she.
Eno na nkwala ne ye no ni ye no mpanimfo ne ni ye no. Eno na nkwala ne ye no. Ye bule ye yerenom, ye bule ye kununum. Enkwala ne hwe. Mumi ye nyae. Amen. Madam, also Jen. First. If I told me the end year, my Juma, me and my Juma Massamesi. I said the chef will be by a bema. Or by whom you or sit, Miss Senere. Or Senere, the back mood into the Senate. And to whom me, there be no else grace. Was a mere, but me who says I be before Fro was a mere nechi. Let me say, and maybe a Juma Yokoshia in the DD. The baby I'm a TN or to make one ass on drive on to me, some man left. To me, man left, no. Oh, yes, was in or person or Befemano or Carnimo. And I'm catching a chef, what are you doing? And also, oh, now, to be frank, and you may be any who are Macoma, Mamma be also mini kuno, men Adamo. Meaning, said Sabina, I make a pecunte. You may be a Macomba, be a Mose say, Missimi Kru Ghana, rather than from Bonnet, Missimi Kru Ghana, because I am in Peso be best or how was so pet. Or catch him say, Ukru Ghana, Minu me and Ubet me, I know Krumha. And I'm catching a chef. Mint me, yes, because so yet, Miss Mukunu, Tientimi, yes, sir. Wouldn't be now some quite said that Mufi, and I'm in Quajuma. You were one of me report to say, Chef, in your case. Wouldn't somebody brony bar by a kitchen or no penny quite a free room? Say was Tati say, Uncle Shay walking close in a fridge now. Now was started in Sa F for Bruni Nechi. It's Bruni warning as some pesa stop it. Or you know, be our ye baby to trust salad and a chef Beman or be black, no, not the self furniture. That's all massage. You look at us a jam in Pesa. Unim say, I'm sorry, chef Neddy. Or ye be BT share, Bronin and a Bronin report no. And no, ever so I recording nearby chef on a can or the chair. Me what your catch them say problem as you off, you know. And I'm so why ye be painty. And our cabia chair between so went to me and cardio ye. Me resume yen answer Mocasa Unim, my dear. Chef, say, but man can't be so the way I'm like catch a manka. The man can say, and your man can get here anywhere, Jumamuno, and yet because who ye, I didn't tell those have a for be rechi. And it's mummy and yai because, and yes, I woman and yai and Sanoa, Sania de free a Jumamu, a bontrain, the rasa for Nuyan Tibinjai, a radin who mobile. Amen. A bringing tea, a bringing tea. But your man for call I knew bullying, why? Maybe a short one. Yeah, cat topic on your Pahoka crab, bullying in Abbey, and maybe a meet me related to it. And Colani mobile phones. So, of course, maybe out here in Colana, they are always on your mobile phone. Trying to get the attention of Akolano to even listen to Sabbath school is difficult sometimes. So, I'm wondering, this question goes to the parents. Are they allow your mat to bring mobile phones on a Sabbath? And I know it really bothers me because you need so bad, sorry, you are sharing the phone so on a weekday has nothing to do with the Sabbath. You're training them to put the Sabbath first in everything they do, but we actually give them their phones to come to church with. But what are they doing with it? So this question goes to the parents. Yo, me pacho, time nunti. Ka yenya abrea ki ebeko grooming. Nanke de wonsem ni bia touching number, but it will be a very big subject. TM said this Dutch bia no. Mama ye bre fufro, ye hu aso pani. Na ye to asma hu se nkomo na ede. Na Beba. Enema mienu, die di kan. Mate se mobile phone yaka ho asem pa. Asemi enya happen magina maka. After church service. Even when I meet staff, I say the same thing. Me say wo teenager. Now nim ni mobile phone password. One kasa wa contribute to abuse. So wetimi akwa bonten. Akoto phone. Abre akwala eye wo responsibility. Now we name the password on the phone. So we name who the password the other na to phone. That's the first one. Number 2. So we name nji phone na wa wotoma wo ba no. Emfiri ni nsam na eyesi ehwe wan kasa so parent ho asem kakra. We yan kan okra nkyere yam.
because oya akwalaa na wato phone ama no unnim de ode ye unnim ne password uka so mfa phone mo se me mfa ma o me ba na mbuza se na me ne den o se mfa ma me na me srew dwene hu bio because it goes a long way to protecting one kasa and one kasa obano the edikano they told me you know the mama Jocelyn kai no culture no ya mamre mu no ene ma bi wo ho a ye wo Ghana na ye okay so you see obi o ho ayefo ni atag no na wa hu sade me pa kire no ya baha so hu se nipa kono ade na wo ye no e bia feri enti wontimi nka nkyerɛw enso na ni nya de enye omi enye measured de me di twatwo na ya wie ene se mesrew maami se ye nyina eye teacherfo eye asori officers ene ye awofo omo se ye nya hunumu knowledge na yenye observant yemfu yani enhwade yes yehu se bullying no obia betimi abuli en said ya Canada yen ka biu obi be ka kirewa en ka se me ba na de wontimi nye saada look for the evidence na deal with it na sabi ma Canada say ade a ebe hadwene o ko ka kire obi be ya na so o ka kire ne papa ne won ne ntembe ye basa o ka kire teacher fo ne nyina and opani ko ache se o munim said you dealing with it kama they will use that expertise not all they are dealing with it misramu ye man nye o nyina na enye and akwala bia so odin obia ye mo kasa bia e ka se obia banye ana meboa eti wo ye afofo ne say ye betimi atete o mo say obroni be say o be role model to others and no me hu ne twi kura kaka ombe he enhweso ama foforo se wo benti obi base wo masori dwenhu bio ene yate bi wadem ha se obi se oba asori ha aha obaji na duro no aha na nim se igel dia omma yate bi wa ha ne se obi fa obi abofom e wa bonten ha homeda wate bi se obi kakasa bi enye wate bi na niama kasa mienu bi am na nsem hu onkwala num pa you are a snitch I mean things are bro for na say obi am kasa mcho akaka ko concerning you are a snitch esramo na just say I was a person conform to 18 na just say on kakra no dealing. And I'm not almost you are a chicken. And what I say? Who you for? If I just chicken, I say, who you for? Who for the chicken? No. Okay. Times living on home. I mean, tell you that. So chicken what happened? Miss Ramo, ye no mama eno enye yasem. Miss Adafo for a better also with other things around grooming and then inappropriate sexualized behaviors. Ti yenya brea asompa for no mo na omo ho. Mo de ye ba ye beka onyame nhyira ye nyina na adom ti. Amen. Obey Vespa. You near yes. Okay. Nyame wa kwan do so. I say nkeka ho no say. Also kwa master bray. Nyame wa kwan do so. There pachoji. Nyame wa kwan do so. Ye nyina yen sorry ne yento.
4. Nyame wakwandoso na seni biara ehumuye nyame wonyuma yengu enyajidi po eyedi maoda se ni se obehu wa kwenye mo eja misre ne se mame no hunkuto ohina notisa ohina notisa wo nyame hina notisa wo Wona wokana oye obiaranti sewo. Eja the former yada wase ene home da fefeyi efi anopa a wode bedua ofidua mu ohwe yenso boy ho ban waka yen ho wode honhom mu aduane amayen ebra esemu yetie nwom enya kwan ehia enuanom enya kwan asua kyerosem na mpode echen so sesiai onam wo ku ketwa iso safeguarding forso eden chekire ayeti sei abrei ebra so se eja Sabre no yebeye dwumadie no so efa bi yesrew kan ho ne di yanim ewo dwumadie adru yesu yi okinkopa yesu de monti amen. Omena nyame ase esanse oye na nadoye ohoda omena ahimu hina se esanse oye na nadoye ewo hoda eda nyame ase papa se ne homeda fefe wama yensu enyamu chefa ene ye homeda etwato obosome nan mu na se me no mie no enyamu chefa adam mie mpagya yense ne nka se erade eda wase o ampacho mie mfa ye ntwesem no na ye mie nko Samuel ngoma edinkan eti ba ko ne yimu dumiensa ekosi edunum na hana rekasa na komam no na nonko ana obesebese na ne de onte enti elibu ni say osabrofo verse 14 no say na eli ka kire ni say da ben na wo bebro nsa akosie yinsa no mfiri wani so edunum no o say na hana buase ni say da bi mira meye obare ho ni na bobesane nsa biara de menum bi da na mahwie mekra magu awrade anim pachomo mpae onyame yada wase ewa de fefa wa ya maye ebredru say ede wasemba oba wa menimu de ewado na wo asem fa ho nkonkron no ehye me ma na ensem a ebebei enka akoma biara ma nsem a yebetie yemfa mobra ese ne se adensa cha na se opie se wiemu temufu a ya anya yoraba ewo demuti amen. Aten na wayetin na wayekom origin chin yasunyamia ne humobro na emiedo sumanima se chuiso se dainara se paiso se dainara kai senyami manisa swa bibiarabe jeje ante na wayeti na wayekom origin yasunyamia na humodro na emiedo sumanima se triso se dainara se paiso se dainara
saswa bibiarambe ye nyamyadum to shada nayem yeri sada brenida so nida sa hono shani wani munyam se treso se dainara se paiso se dainara kai se nyami mani saswa bibiarambe It's I can cancel my kind if I knew about Hannah home. Hannah story dear. Ubia at be pain. Share a mania yenya bay femu, share a penisia of femu, share a bobo dear of femu, empo, Niku Quaco, warrior for Becan, Hua, Necra. Ebewo ejano ne kura ne mfefo edi no ho ehuro anytime bia be ho se na yenua be ya de edi ya no re ne ra ho nanso yenua be yi sin kete edi na asem to okese yenim ho se onyame nkuto na odi na asem to nanim a obeya ama no bia wo de enya wo bia na oba betina krodua we se mu firi ukromu eba no den se me ba ha de yate se abrocha nti me ba abrocha be na ha ye motive out the buy no different ba obedru ha say no bia na ayasesa kra adwumasem ayabasa bia make say wadru mpanyin fie so wo pa aware na so bre na dru wunyanya bi nso a na wo de ya aware mu nsem bi so na wo de ye awo bia na wo de nso ye sika sem bia na ya aware bi da so ye krankro wo bompa ye so acha nyame a na manyanya ma mi show nkra ka cha wo say hana nya ntoboase hana nya abotre chain na me bremo no erade ye ma no nti de me ka cho homeda ni say kacha homeda ni say yenya gidie e wo erade mo nyankopon kuto ana ye de no hoto no so a obeya ma nti waka no Psalm 125 say wona wo de wo hoto erade so no ote sezi your people na ehihim na eti hoda nti nkran hyesema anwumrei me de mamo na ye de aboy abosom na ye de bi nso ahye ye botom aye de kɔ na watwe nyina ne say nyame a ɔma ha na ɔba no nyame a ɔso obegya ni frani ɔkwan a onim so no nyame a ɔso bɛma asase ye monchimonka ada ne asase tama no nyame a ɔso bɛma esum ada ne ɛhan no saa nyankopɔn no ɔnka ye ho ɔnhwɛ ye so ɔmmɔ ye ho ban na ɔhwɛ ye so ye ho ma asɛm bia wadom ne nti amen ye bɛfrɛ nipa mienu na ɔma bɛhyira adwumadi so ma ye bɛdi nkan afrɛ first elder na obetu obebɔ mpaya ma mofra so de ne ye na yegya yen abusua ɛwɔ akyi no na pastor nso aba bɛhyira adwuma na ɔde mpanyimfoɔ ahyɛ nyame so no ebia na obi wɔ haw dadwen adwuma mu sɛm haw bebrebe bia na nkrata sɛm kora no ho ayɛ den ama yɛ nanso so minim sɛ nyame a yɛde yɛn ho to no so no sɛ nyame no ɔmpa abada timpam chom bra yɛ twɛn ɔmo no Shadate wo ready go Shadate wo ni namin kasa trani munafa nasa Commission Mayan Sonia Mompai. Yankupon Yerade. Ayem fe sene de munina yabetra on anase.
na ansa na ebekɔ fei wonam waba waso di nkranhyɛsɛm ama yɛn sɛ yɛnkae wafena hana bra na de sɛ deɛ bi na ko apron so no wankɔ adamfo nkyɛn wankɔ asɔpani nkyɛn ne mo wakɔwo twɛdeɛ mpa wasoro fie de n'asɛm ɛbɛda no bra bɛtrɛ wo nanse fɛ na pɛyɛ kɔ anwummere berɛ yi mu yi ɔba biara ha wɔ ɔde so a ɔde baeɛ ɛda w'anim awura yɛsrɛ sɛ sua wo ma daa deɛ ne deɛ yɛ adwumasɛm nkratasɛm afisɛm apɔbɔdi ho nsɛm ɔdɛfoɔ ne nyinaa wonim na yɛgyina so deɛ mmɔfra nyinaa nso ahyɛ wo nsa yɛde yɛn youth ɛhyɛ wo nsa yɛde yɛn children ɛhyɛ wo nsa mpo yɛ mmɔfra a ɔda yɛfuru mu yɛde wɔn hyɛ wo nsa onyame bambɔfoɔ bɔ mmɔfra ho ban ma yɛn berɛ koro deɛ mu ha seka twe ɛsisi school aso ahodoɔ mu mmɔnten ahodoɔ mu yi yɛmma yi deɛ fa wogya fa de no fatwa wɔn ho hyia na baabi a wɔnam bia no ɔbɔfoɔ ma ɔho nsrama nhyia yɛsɛ ɔma yɛnkotia nsramagya biara so na ɔtwe mu baabi adeɛ nam ɔbɛsi bia no onyamfoɔ deɛ ne kan nam sɛ yɛne wato nhyia nti fa yɛnkɔ na ɔtwe nyinaa mu na fa yɛn san bɛhyia bio na yɛba bɛduru a yɛne yɛn mma yɛn nananom ɛne afipamfoɔ nyinaa deɛ ayɛyie aba ɔbɛwɔ kɛseɛ no so anwummerɛ nyame yɛda wase sɛ wotie mpaebɔ nti wotie wo ma mpaeɛ ɛwɔ Jesus Christ dim ne yɛaserɛ ma asɔ no nye so sɛ amen. Yo sɔfoɔ no nti ɛbɛbɔ sɔfoɔ deɛ no ama no nyame dɔfoɔ ɛberɛ so sɛ woasɔre ɛkra wo akɔ yɛ fie mu nyame nkronkron nyame ɔba nyame agya yɛde yɛn ho hyɛ wo nsa o berɛ yɛkɔ yɛ fie mu ne yɛnkɔ ɛhyɛ ahodoɔ yɛtrɛ mu baa yɛbaasa ahodoɔ yɛtrɛ mu baa yɛtrɛnsa ahodoɔ yɛforo baa yɛ nyinara mpo sɛ yɛnam fam ne baeɛ a nyame hyirafoɔ hyira yɛn na bɔ yɛn nante sɛ afei kɔduru asomdwie mu deɛ ɛsɛ wo pa no sɛ naatwe ma yɛ asomdwie wɔ nyame yɛmfiri yɛ haw ne amane ahoroɔ nyinaa mu sɛ nidasoɔ nyinaa sa wɔ naatwe mu a akwankyerɛ pa foropa Jesus menya nidasoɔ wɔ mu deɛ ne werɛ ahoɔ no kyekyere werɛ deɛ nabɛsɛm abuo no nyame hyɛ ne den ɛsiane sɛ yɛbɛtra wo nan ase da ɔhwɛ nyinaa mu afei yɛn nyinaa sanka yɛn Awurade Kristo adom ɛnyankopɔn dɔ hɔn kronkron ɛyɛ nkɔfo a ne tete dikanfoɔ no tenaeɛ ɛne wɔn nanteyɛ ne wɔn nsuro ɔhaw ne amanneɛ no saa tumi no ne nkɔ ɔne yɛn mmra wɔ naatwe a yɛwura mu yi mu ɛwɔ nyame agya nyame ɔba nyame nkronkron din mu nti amen. Don't me mo yina ye asa si mo yina ye osro do Amen. Amen. Thank you. Yeah, mamu nyina mespa o adem fenko. Amen. Ɛkyɛn nyina yɛ ba na besiesie ha. All hands on deck. Obiara mra. Amen.
asasi eni munia mahina Beka mama sanyi nanti kumpa mejai SSB waya Eja wa mamengwa medawasi Mwe imi afimi ya diembe iso Eja Unkuto na sida sawa Dari unku na seme iwaye Iwayo Papa, adewaya mami esomani. Adewaya marutu mikame iwayereja. Asami iwaye. Yachire mahina kamfunya midi. Enza kunyira no nyami asio. Obonim enadiya from your bad time. Osujani na dia from your wife wa Mama mi enije Mama mi ahuto Waye bia mami o Mama mi kwani enida so SSB waye Eja waye bia mami o Mama mi enije Waye bia mami o Wama mi kwani enida swa SSB waye Ete wama merijo Wama mi auta Wama mi kwa Wama mi enida SSB waye Wama mi kwa Wama mi enida Wama mi enida Asasi